Ang sitio Manibukyot sa bayan ng Capas, Tarlac ay hindi madalas marating ng tulong. Kinakailangang lakarin ng matarik na daanan na may ilang kilometro rin ang layo mula sa bayan upang matuntun ang komunidad na ito ng mga katutubong Aita. Yung kakulangan po yung baryo, may reng anak, pakalat-kalat la, alang eskwela, alang klinik, alapong danom. Mamiminom kami po king sapa. Ang pangunahin nilang hanap buhay ay manguha sa bundok ng puso ng saging. Maliban sa kamote, ito na rin ang nagsisilbing pinakapagkain nila. Kung matanda pa lang, gusto lang. Medyo kondisyon yung ulam, yung pagpalakas. Puro puso, pag ulam, araw-araw, muntik hindi ka nakakain. Wala kang pera eh. Halagang 150 piso ang benta sa isang sako ng puso. Maliban dito, umaasa na lang din sila kung mayroon mang darating na tulong mula sa pamahalaan o di kaya'y sa iba't ibang mga grupo. Pero masaya kami at ngayon mong anya pong kay ala pong makanita. Daratan kay kami. Malagad pong magdaratan nga sa sao. Yang kay po, maragot pong pasalamat may kay Panginoon. At ating pong dinata nga makasap. Hindi sila basta makabili ng pangangailangan, bukod sa wala rin naman silang sapat na maipambibili. Kaya naman isang malaking tuwa sa puso ang kanilang naramdaman nang sila ay marating ng MCGI Free Store dahil nabigyan sila ng pagkakataong maranasan na makapag-grocery ng kanilang pangangailangan lalo na at wala silang aalalahaning anumang babayaran. Isip mi po, makapaklareta, makasupot. Alin isipan naman grocery kami, no karet. Ita pong kayo. Ba nung burim itang mamalingki ka, dakal pong grocery. Alin na ka itang burim kunan, akwa mo. Nya po maragot ng pasalamat mo king Panginoon. Kung noon, ang mga bata ay nagkakasya lang sa tinaliang kahoy at dahon ng saging, ngayon ay mayroon na silang mga bagong laruan. At may bonus pa silang ice cream na kanilang ikinatuwa dahil noon lamang daw sila nakatikim nito. Ito po, isipan mo ito, kakakal. May pasama kami kireng ice cream. Dabalo keng anak, nagbalik-balik na. Masaya po. Salamat po kay Panginoon. First time po kung pinatagman ice cream po. Ilan lamang ang mga pamilyang ito sa sitio Manibukyot sa mga natulungan ng MCGI Free Store sa week-long celebration ng Brother Eli Soriano. The legacy continues. At dahil hindi nagsasara ang MCGI Free Store, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa tuloy-tuloy na operasyon sa iba't ibang mga bansa. Napakasarap sa kalooban na makatulong sa kapwang nangangailangan, lalo na sa mga kagaya ng pamilyang Aita sa sitio Manibukyot sa Capas, Tarlac, na kahit sa pinakasimpleng bagay na kanilang natatanggap, malalaking ngiti at busilak na pagpapasalamat sa Diyos ang kanilang ganti. Maraming salamat po na kinatok ng Panginoon ang kanilang puso na tumulong sa amin, bagamat hindi po kami nagkakakilala, bagamat nagkakilala po kami sa Diyos na nakarating po sila dito. Kaya maraming salamat po. Kasi hindi pasalamat ko po ng Diyos sa kanitang ninikining may natagpamangan po. King Diyos yung ningantabay king sasapi kami po. Inya taka ko pasalamat king ginuta mo. Pero nung alang gino, alang man yaw. Dahil sa mga kagaya nila, ang ating paggawa ay tiyak na hindi mawawalang kabuluhan. Sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan, magpakailanman.
Bawat araw ay bagong oportunidad para sa mabubuting gawa. Ito ang sinasamantala nating magkakapatid lalo na at nalalaman natin na nalalapit na ang araw. Sa layuning maipalaganap ang dalisay na aral ng Diyos at makahikayat pa ng mas maraming kaluluwang magbabalik loob sa katwiran. Kahit sa gitna ng pandemyang lumalaganap, muli nating napatunayan na ang paggawa ng kamay ng Diyos kailanman ay hindi mahahadlangan. Muli ay salamat sa Diyos. Tayo ay nakapagsimula ng ating pong global feeding program. At naging po itong ating ginawang pag-abot sa ating mga kapwa-tao para madinig natin yung kanilang mga salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Talagang alam nyo, laking bawas na yan doon sa mga hindi kumikilala sa Diyos, doon sa mga ateista. Madinig lang natin yung salamat sa Panginoon, salamat sa Diyos, salamat sa kabutihan ng Panginoon. At salamat sa Diyos, talaga tayo po ay awa ng Panginoon ay ang ating pagtutulong-tulong sa paggawa ng kabutihan sa ating mga kapwa-tao, pag-abot sa kanila ay awa ng Panginoon na iraraos natin. Salamat sa Diyos. Sa ngayon, nakapagkaloob ng freebies sa mahigit 700 individual sa ilang bansa dito sa Africa. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang panig ng mundo, nakapagpakain tayo ng mga kapwa-tao nating nakabilanggo. Kaya ngayon, maraming salamat at kahit na papaano napaligayan natin ang mga kasamahan natin na nasa loob itong mga PDL. Mga katutubo, mga frontliner, maging ang mga COVID patients na naka-lockdown sa mga isolation facilities. Ayun, nagpapasalamat ako sa MCGI kasi yung sabi ko nga yung mga ganitong bagay, malaking tulong to dun sa pagkatao ng mga pasyente kasi nararamdaman nila na may nakakaalala sa kanila kahit minsan yung iba kasing pasyente mag-isa lang dito sa Baguio. Nagtatrabaho sila galing sa ibang lugar. Walang pasyente, walang kamag-anak na makapagdala ng pagkain para sa kanila. Siyempre, malaking bagay yung may nakakaalala sa yung ibang tao. At mga kapuspalad na minsan lang magkaroon ng pagkakataong mabigyan at makatanggap. Minsan po wala kami makain kasi wala pong trabaho yung mama ko po. Sa Bularan lang po ako. Minsan po walang trabaho kaya masaya po kami na may nagtulong po sa amin. Malaking pasalamat din namin yun siyempre. Ngayon sa hirap ng biyahe siyempre. Kumbaga, ano na si Santakbo yun eh. Yung ano namin biyahe, nakalibre si Santakbo. Magkano pagkain yun? 60. Above. Laking bagay na rin yun. Tunay na sa ating sama-samang pagkilos ay naitatanyag ang kabutihan at kaluwalhatian ng ating Ama na mismong maririnig sa mga labi ng ating kapwa. Instructions ito ng ating mahal na Pangulo na katuwang ang ibang mga partner agencies na talagang mag-reach out. Kaya nga kami ay nagpapasalamat dahil in spite of the risk, nandiyan po kayo, tumutulong sa amin. In behalf po sir sa aming butihing warden na si Jail Inspector Ahmed Aziz Pia, kasama po lahat ng kasamahan ko na BGMP, ang staff ng Dapitan City Jail at ang buong 73 PDLs. Malaki po ang pasasalamat namin sa ginagawang feeding program ng ang dating daan. Salamat po ako dahil nagkaroon po ng feeding program sa MCGI dahil marami pong taong gaya ko na kinakapos din ng konti sa mga pagkain ganito. Sana po meron po ulit sa susunod. Salamat po. Sa patuloy na paggabay ng Diyos kay kapatid na Daniel at sa alaala ng mabuting pagpapagal ni kapatid na Eli, ang gawaing ito ay magpapatuloy sa tulong at awa ng Diyos. Tulungan nyo kami na matupad yung isang magandang layuning paglingap sa kapwa-tao. Santiago 1:27, yan po nakasulat. Ang dalisay na relihiyon ay ang pagkakawang gawa at pagmamahal sa kapwa. Ano man ang ating relihiyon, makibahagi po tayo at meron pong magandang hinaharap kung magkakasundo-sundo tayo
Hindi sa ngalan ng relihiyon, kundi sa ngalan ng kabutihang itinuro ng Diyos sa lahat ng tao dito sa lupa. Sa huli, ang kapurihan at ang karangalan ay sa Diyos na makapangyarihan, gaya ng nasusulat. Gayon din naman kayo, pagka nangagawa na ninyo ang lahat ng mga bagay na sa inyo'y iniutos, inyong sabihin, mga aliping walang kabuluhan kami, ginawa namin ang katungkulan naming gawin. Salamat po sa Panginoon. Talagang ang kabutihan ng Diyos ay nagdadaan sa katawan, sa iglesia na makaabot. Lalo na yung mga nadidinig ko kanina, meron talaga pong ano lang sila, once a day lang sila kung makakain. Hindi man natin mapaparami yung isang tinapay kagaya ng paanong pinaparami ng Panginoong Jesucristo nung siya ay nagpapakain. Sa tulong naman ng Diyos, sa awa ng Panginoon, nakakatuwang makita ang mga kapatid na magkakatulong, magkakaisa, hindi magkakahiwalay ng kalooban. Wala ka talagang ibang masasabi kung hindi pasasalamat sa Panginoon sa kanyang mga kabutihan. Sana po ay samahan tayo ng Diyos na makapagpatuloy, mga kapatid, na makagawa na sama-sama at maipakita ang karangalan ng tumawag sa atin. Sa Diyos ang kapurihan, sa Diyos ang karangalan magpakailanman. Salamat po sa Panginoon. Ay, ako po'y lubusan nagpapasalamat sa ating Panginoon. Kami po nagpapasalamat sa Panginoon. Papasalamat po kami unang-una sa Panginoon. Maraming salamat sa Panginoon. Milyong salamat sa Diyos!
Abiwan niya yang ko po na sumudji at na yung na kumamu mamaya niya yung isuo na yung mo yung ko po na empaye ang saan ya siya na maransam na yung ko ang so ya salamu ada ini dia kan semua yung na yung mo empaye ang sira yung ko po kediam po mamaya yung na yung mo empaye Yan na Jawasro. Utumufuwa na wakasiye. Awa na radi Yesu Kristo din mo. Kaja ay na nisa beburi. Sa wamay na day. Sa diya tumya tuwaso. Damoni na. Yaya diya. Yakaya huwa. Yan tumimfentia uka. Kada wasi sabre na obuay nyong kunipa homo bro adults omayen ni daswo ne arishim omayen wen semunti asiye Kada wasi the break. Se abrigina so may na pinya pase. Yan fancy niya umran sa mukong. Okra kong. Kasraw se buya yakuma mo. Kasraw se. Ye. Akoma etne ne yakuma tuwi. Friends so. Awasema tumia tuna ya kumba mono ha ya tumia nante so nado dua wode bemaye asrawa sa kayen ho abura yesu ya wensen asrawa sa faboni de baye na brabu betie wo nyina cheye awade ya tabasira doba ko no dinmo amen. Kailangan mo ng kaibigan, narito kami sa'yo'y naghihintay. Hindi ka namin iwanan, hanggang kamatay ay maglalaban. Marami na kami pinagdaanan, mabubuyan sa gitna. Sa ibabaw ng lahat
po ng Diyos Ama at ating Panginoon Kristo ang manatili sa atin. Isang magandang araw, magandang gabi. Anong oras man po kami nakakarating sa iba't ibang panig ng daigdig kung saan tayo po ngayon ay napapanood sa iba't ibang... Tinaye nyinaa kumba mu babi biara mo wa mo cheyen ka jumadi abasiam wono ma wanyina akwaba pa tete mpone wiase gina kira konkret disia ne mu nsembisam emu kira konkret disia se yene anma your free members church of God international ebio ya da wanyankopon wase sayen setimi aka kwenya peti sei ebio ya mama brother Eli Soriano. Ani anum yanchi ya koma mu nyina ba bibiara mo wo ne donko ne broko a mo wo mu kurum na awrade yasumdue anka ye nyina na ye sa ne omai sade ebe ya mo bate ye ntiri mo po ase de enti ya ya de enkyerɛkyerɛ na dwumadie ɛte sɛ ahyehyɛ so wɔ no yesia Nyankopɔn asɛm ɛfiri sɛ yɛne da soɔ inni die nipa betumi ayɛ mu na mmom yɛne da soɔ ne yɛwerɛ hyɛ mu nyinaa wɔ de yɛwɔ Nyankopɔn betumi ayɛ ama yɛn mu na ɛno ntɛre wiase nyinaa twerɛ kronkron ɛde sia hyehyɛ so afoma yɛnkɔ yɛ asomte ne so yɛn ɛfa ɛyɛ nsɔre ahodoɔ ne wɔn mo atoro enkyerɛkyerɛ a ekyinkyim ɛdɔɔso yɛwɔ asɛmti bebree no a na wɔ hɔ a ɛyɛ yɛbɛte aseɛ afiri twerɛ kronkron no mu ɛfiri sɛ yɛnyɛ nimdeɛ bi sɛ Nyankopɔn asɛm no de yɛ enkyinkyim Nyankopɔn asɛm no yɛ nokorɛ nanso de aka na sɛ yɛn nipa yɛbɛte aseɛ na yɛhunu faako a saa atoro sɛm no firi saa kyinkyim sɛm a nkurɔfoɔ kyerɛkyerɛ nyinaa no ɔma yɛmfa no nyinaa maako na yɛnyɛ mu nhwehwɛmu amɛde yɛ megye di sɛ ahomasoɔ ne yɛkakabensɛm ti ɛne asɔfoɔ a wɔyɛ mmerɛ mu ɛnkyerɛ aseɛ hunu a wɔde ama nti Yehowa da asedifoɔ sɛ Nyankopɔn din di Yehowa ɛnyɛ nokorɛ Nyankopɔn din di Jehova yɛbɛsia ebi nso from America a wɔn sɛ awɔ sɛ yɛsom Nyankopɔn memene da ɛna sɛ wɔsom Nyankopɔn kwasiɛ da a wɔsom Antikristo yɛn ne Ellen G. White kuo no ɛne Miller gyidie na yɛn nso free America ɛnuanom mama yɛ adwene mu nna hɔ mama yɛ ni akyire ɛma obu mfu prɛko pɛ ɛma obu mfu me prɛko pɛ na mode yɛ montenka bi wɔ me mu sɛ ɛma mo bu mfu me yansa mode yɛ sɛ bɛkyerɛ mo akyinkyim sɛm bi ɛni twerɛ kronkron mu ne mmom ɛwɔ asɔfoɔ no ankasa adwene mu asɔfoɔ no wɔn mo pɛ mfa so hunu a wɔn mo pɛ sɛ ɔbɛkyerɛkyerɛ nokorɛ no na wɔpɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ na wɔde gye sika firi wɔn nasafo ma mu nti wɔn mo kyerɛkyerɛ atoro nkyerɛkyerɛ wɔn a yɛnkenkan 1 Timothy chapter 6 verse 10 na bɔne nyinaa ihini ne sika pɛ mmorosoɔ a ebinom di akyire yere akwan na wɔde yɛ pii wowɔ wɔn ho anuanom sikani berɛ anaa sika pɛ ɛyɛ bɔne nyinaa mmorosoɔ wɔne bere sika ma ne boroso a ɛyɛ bɔne ɛno na ama ebinom ama ne yɛfiri nokorɛ no ho mama yɛnkenkan yɛwɔ kasa ahodoɔ mu na bɔne nyinaa hini ne sika pɛ mmorosoɔ a ebinom di akyire yere akwan na wɔde yɛ apii wowɔ wɔn ho wɔn ama ne yɛfiri nokorɛ no ho wɔn afom
Wano mayra. Na kapampangan kasa masa bana nyina hini ne sikanibre. Ama bin mama ne efri no kura no ho. Sa Ilocano, kati ayat ti pira. Ilocano kasa mu. Na bana nyina hini ne sika pamro suwo. Ebinom di akyire yere akwan na wode ya pi wo won ho. Emu da ho. Mama yankin kan free bikolano kasa mu. Na bane nyina hini ne sikape amro suwa. Ebinom di akyire de ya pi de yere akwan na wode ya pi wo won ho. Legana no kasa mu na se na bane nyina ini ni sikape emroswa ibinmu di akyire yere akwan na wode ya pi wo won ho. Isane sikani brenti na man na sofo dodo no a kyerɛkyerɛ toro nkyerɛkyerɛ na so ba ne sɛ na kyerɛ kronkron ba ko pɛ ne yedidi dwuma na so wɔn mo kyerɛkyerɛ ekyinkyim kyerɛ kronkron no yɛn mo na nneɛma yɛbɛsua ne sɛsie sɛdeɛ na no yɛsua yɛfa Awurade Yesu Kristo tabi ya ho no na deɛ yɛsua no mu hunu ya na sɛ Kristo ɛyɛ Nyankopɔn na chianko da transam asofo ne bia tra achia transam no ama no abaso mu mu netene na so mu mu ayemfomso e wo twere kronkron mu sɛ Yesu Kristo onye nipa da sani te sɛ yɛ ni o Yesu Kristo onye nipa te sɛ yɛ onye nipa hunu bi te sɛ yɛ oyɛ Nyankopɔn ba sɛ de yɛsua dada no yɛbɛto so mama yɛnkenkan Matthew chapter 11 verse 27 said ye be di ho adanse akyerɛ nyɔnko nipa paako a saa toro gidie ɛfa Kristo ho ne firi ɔma yɛnkenka maaga de nneɛma nyinaa hyɛ me nsa ɛwɔ biara nnim ɔba no gye Ayan, maliwanag yan salita na yan. Wala pong makakatutol dyan. Walang sino mang nakakakilala sa anak ng impormasyon. Get the information. You get the information from the Father. Because no one knows the Son but the Father. Neither knoweth any man the Father save the Son. So you want to know the Father, you consult the Son, and who else? And he to whomsoever the Son will reveal him. So his knowledge of the Father and the Father's knowledge of him will be revealed by the Son, whomsoever abano na bedan wedi ena wabano so honi mudie no eja na bedan wedi areti se Nyankopɔn abano wan na Nyankopɔn honi mudie ankyerɛ wo a wonhunu no wonte wone ku a eja na ase ena se eja no so wanka ɔbano ho nsɛm ankyerɛ wo a wonhunu nipa ban a ne ba Yesu Kristo ye emre ubisa wa msa na Nyankopɔn ba no de omo so nipa da sani na so twɛn adenti no ye nipa da sani abro de owo no no ye Nyankopɔn omo twa brasuo mu no aponche bi eni ho a wo nantwi o aponche wo ne nsa so aponche ana se wo nipa wo a aba wo ne nsa so eye nipa sa aponche wo a aba wo ne nsa so aponche Aronti honhom so wo a honhom dadi atwere kronkron ne ka no mama yan kan John 3 verse 6 na de wo free honam awo no ne ye honam na de wo free honhom awo no ne ye honhom
Na de were free honhom ma wo no ne ye honhom. Arenti ya sini ne so ye honhom. Ye wo honhom fa mu mra. De bresuo mu mra. Anti ye hwe mra biara betumi di yengidi agina so a. Aye. Lepie mam no beka se ye ya de enta asmu. Na so Spanish ka se mu che se mra. Mra bresuo mu mra. Kira kronkron se de wo fru honam awo no ne ye honam. Na de wo fru honhom awo no ne ye honhom. Wonyankopon se en me na mawo wonne. Ente ye wonyankopon na wo yu na de na wonyankopon wo ye. Owo nipa na se de be. That be. Awisa ye honhom na wo a ene ne ba no so ba ye honhom. Koma ye nkenkan. Psalm chapter 2 verse 7. Mekanos adia worship. Aradia se me say me ba ne wo me na mawo wonne. Ananti ya woni padodo no na wo hono mo a wono nim se eja no na wo kasa wo hei one ne ba no na kasa wo ka kire ne ba no se men na ma wo wonne eye Nyankopon ena wo ye eja Nyankopon awo se men na ma wo wonne na dabe na Nyankopon wo ne ba bama yanken kan Mika ngoma eti num chemu ba ko Micah chapter 5 verse 1. Ang isa na magpupuno sa Israel na ang pinagbuhatan niya ay mula ng una mula Afe bonchenku wosi baba na wo Bethlehem ewo Efrata wo awusa se wo befra Yuda mpempem mu omo ara na obi beba mame na wabaye Israel so difuo no na ase pretentrete freda a eniase enemu yeni nkomosha free Bethlehem ho se na wo Bethlehem ewo Efrata wo awusa se wo befra Yuda mpempem mu omo ara na obi beba amame ofri hemfa wabaye Israel so difuo no na ase pretentrete frida eniase enemu ananti Abra Yesu Kristo eba ye no ye fane Yesu Kristo no eja no ba ofitetentrede ofidan kwamamu no kre wo mo ne se Abra Yesu Kristo ba asase so kwa no bedi ho adansie yung ipinanganak ng Diyos na Espiritu na tinatawag ng Diyos na sa araw na ito ay ipinanganak kita. Ikaw ay aking anak. Abro we Nyankopon wo no waka se me ba ne wo me na ma wo wenne daben Pinanganak na siya ng Ama. At nung ipanganak efite tentrede efidan kwama mu ne ja na wo no na abro ya wo no Bethlehem wo Judea no ya cheche mo kire Mika ang deklarasyon ng anak, no? Pakinggan mama yeni wabanu ankasamu ay samu adansi na ono na weni mo ejano na ejano nso nenimu no ade na Nyankopon ba no ekaye mama yanken kan John chapter 17 verse 5 and 24 na fe eja fa ni mo nyama me wono wonchen ansa na wo bo wi asa no hye me wo ara wonchen entimpa mo cho mama yemu ye ya adwini mo nuanom wana baji sansem ye tumo no ta ase eja fa ni mo nyamo a me nya no wonchen ti o ye twam ka bi wanka se ni mo nyama me ba benya no wonchen wanka ni sa ose fa ni mo nyama me wono wonchen ansana
Yɛbɛbɔ wiase kyerɛ sɛ ɔwɔ dada. Wɔhyɛ n'animonyam wɔ tebea bɛn mu. Agya no frɛ no sɛ mɛba ne wo. Ɛberɛ a Onyankopɔn bisaa no sɛ mɛba ne wo. Na saa animonyam no wamfa wo bi biara. Oni ku a yɛde saa animonyam no hyɛɛ no no. Ɛne sɛ mɛba ne wo me na ma wo wo nnɛ. Mama yɛnkenka Hebrews chapter 1 verse 4. Na wama no akyɛ abɔfoɔ ne mmorosoɔ sɛde wɔnya din nkunini a aboro wɔn deɛ no. Na abɔfoɔ no mo hwan na waka akyerɛ no pɛn sɛ mɛba ne wo me na ma wo wo nnɛ. Na bio mɛyɛ no agya na wɔyɛ me wɔ ba. Ɔno nkutoo ɛna ne nsa kaa saa nsɛm yi. Fa animonyam a Onyankopɔn kaeɛ sɛ mɛba ne wo me na ma wo wo nnɛ. Na abɔfoɔ no mo hwan na waka akyerɛ no pɛn sɛ mɛba ne wo na me na ma wo wo nnɛ. Sɛdeɛ agya no ɛresie. Ɔbɔfoɔ bi wɔ hɔnom a ɛyɛ agya no kaa saa nsɛm no kyerɛ no anaa. Nyankopɔn ka kyerɛ ɔbɔfoɔ biara pɛn sɛ mɛba ne wo. Onyankopɔn frɛ ne ba no sɛ mɛba ne wo. Emu da hɔ. Nyankopɔn ba no ɛyɛ Yesu Kristo. Ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ Nyankopɔn na wo no. Ɛde nokwasɛm a ɛwɔ mu wɔ. Ɛdi adansie turodo no agya no yɛ honhom. Na agya Nyankopɔn awɔ ne ba. Yɛnya adeɛ ɛdene sɛ yɛbɛte aseɛ. Sɛ adeɛ anaa ɔni kwan wɔ Nyankopɔn awo no no. Ɔyɛ Nyankopɔn, ɔyɛ honhom. Wɔfiri agya no ankasa tebea mu. Wɔfiri agya no tu mu. Sɛdeɛ agya no so tie no, saa na ne ba no so tie. Bɔma yɛnkenkan John chapter 1 verse 18. Obi hunu wɔ Nyankopɔn pɛn gye dɔba a ɔwoo no koro a ɔwɔ agya no kokum. Ɔno na wada no adi akyerɛ. Obiara hunu wɔ Nyankopɔn pɛn gye Nyankopɔn a wɔwoo no koro. Gye Nyankopɔn a wɔwoo no koro. Monogenes theos ɛwɔ Greek kasa mu. Na wɔn mma wɔn ho mmɔden mpo sɛ ɔbɛkenkan saa twerɛ nsɛm yi. Asɔfoɔ no mpo mpɛ sɛ asɔrema bɛkenkan twerɛ kronkron no. Na sɛ asɔrema no kɔhyia twerɛ nsɛm yi a anhwɛ no wɔ mo agya yi. Ɛwɔ Greek twerɛ kronkron yɛde yɛn nsa twerɛ yɛ mu. Yɛfrɛ Awurade Yesu Kristo sɛ Monogenes theos. Nyankopɔn a wɔwoo no koro a ɔwɔ agya no kokum. Ɔka agya no tebea ho bi. Ɔne agya no na ɛte afiri da nkwama mu. Ɔwɔ agya no kokum. Nanso berɛ bi baeɛ a Onyankopɔn ɛka kyerɛ ne ba no sɛ mɛba ne wo me na ma wo wo nnɛ. Na mɛyɛ wo agya na woayɛ me ɔba. Ɛno nti Yohane tene ɛberɛ a wɔkaa sɛ nipa biara hunu Nyankopɔn pɛn gye Nyankopɔn a ɔwoo no koro a ɔwɔ agya no kokum. Ɔwɔ agya no kokum. Ɔno na yɛawo no. Wɔfiri agya no kokum. Ɔno na wɔfiri agya no tebea mu. Nyankopɔn a wɔwoo no koro. Monogenes theos. Ɛnyɛ monogenes weas. Ɛnyɛ ne dɔba a ɔwoo no koro. Na mmom Nyankopɔn a ɔwoo no koro. Ɛnuanom saa twerɛ nsɛm a wɔtwerɛ kronkron yi mu no. Ɛwɔ twerɛ kronkron ahodoɔ bebree nso mu. Na nsɛn a yɛwɔ de yɛfrɛ no sɛ Bodmer papyri. Na saa twerɛ kronkron mu no, saa Bodmer papyri yi
Pogno yen wa Egypt 1952. Na yen wa Biblioteca Switzerland, yes. Manuskrito na yan sa Bodmer Papyri, which dates back to 200 AD. Napakatandang manuskrito nito, malapit sa panahon ng mga apostol. 200 AD. Namatay si Juan Apokaliptiko, namatay siya mga 100 AD. Mahigit. No? Ito 200 AD, wala pang 100 taon nito, layo nito kay Juan. Nandun sa Bodmer Papyri na yun. That's about friendship. Edio, the friendship edio kro. Senyang ko pona wawo no kro monogenes theos. Yeka a Kristo fu abako samuho na bodma papari no atma wotra kronkunu ye monogenes theos. The only begotten of the Father. Dane ba wo no kro In the Bodmer Papyri, the only na begotten God. bodma tra ko kre friend se nyanko pona ye wo no kro. Bugtong na Diyos kasi ipinanganak siya nung Diyos. A friend nyanko pon ba wo no kro. May ebidensya pa physical na si Kristo, Diyos talaga. Ang nanganak Ya wa wonam fama dance ye bimpo wo. Hon po betumi awo. Ye wo nyanko pon wa wo. Asa nyanko pon wa wo a. Pinaliliwanag naman ng Biblia yan. O ba kasa nyanko pon ba no dia wo ye nipa da senia na. Aru sa wata ne huwa di wa honam fam. Ni Maria, doon siya tumahan sa katawan. Je Maria wo ye no. Unawain doon. Pero Eya honam dia no. Na dia nyanko pon wo ye no ye dia Maria. Dia nyanko pon wo ye no ye honhom. Eno na beba betuna dia Maria wo ye na se honam Maria wo ye no. Ase wo ni pe biara hunu wo nyanko pon penje wo ba no. Na wo biara nim eja no je wo ba no. Na wo biara inim ye oba no je eja no nti woni kwan wo nim oba no yiye no ye eja no. Ade ntrefo so wono no wo no. Kung sino yung nakakakilalang lalo sa Esa wo ba wo kwa wo no. Ang makakakilala yung nanganak sa kanya. Ganyan. So biara nim sa abofra no a. Kilala siya ng Ama. Oni mo ne kwan wo akwala no. Ana radi Yesu Kristo tie. Wa wo ba wo ba no ni mu ba no yi. E na wo ba wa wo no no so ni mu yi. Ama, Mama yanken kan John 17:24. ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong Ase eja wana wode wana mame no mepese fa akwa me wono wono so meka me ho na wo hunu mani mu nyama wo ma me no efrese wo dome ansa na wo hwe wiase sanglibutan. Ayon. Bago pala natatagan sa libutan. anti ansa na ye bebo wiase no na eja no wo biaye Pinanalangin niya sa Ama. Ama, awo binigay mo sa akin eja bro wo ka so wo ba sa siso no ni Mateo, mga apostol. pese o ka se eja wana wode won amame o ka ye tre Petro Yohane nom ne Kristo fuo no Ang ganda ng logic eh. aseme pese wana wode wana mame no fa akwa me wono wana so meka me ho ye nyansa se mo di me pese wodo na suafuo no yi na wo pese wana mo beka ne ho wo fa akwa wana ewo na wode biaye bia Sila naman ay dumuong kasama ko. Gusto ko yun. fa akwa me wono me pese wana so meka me ho ye ne makoma so wadi sadi ebe obe kuna ni monyama obe sadi ebe obe kuna ni monyama wode mamu arisa wodome ansa na wori shewi asiase eni anom yawo biaye bi ansa na ebe bo wiase no Kristo nyankopon ba no mpo wo ho monwene ho yawo biaye bi wo no mo a Awurade Yesu Kristo pese wode na suafo kro wona ebedi nachi atemu da no ase ya me pese fa kwa me wono wona wode wona mame no
Na pesa wo meka me ho wo fa kwa me wo. Na wo hunu mani mu wonyam kaluwalhatian na ibinigay mo sa akin sapagkat ako'y iyong inibig bago natatagang sanlibutan. Ito ngayon ang akin. Areza wo dame ansana. Wa she wiase. Mama ya hwehwe ye mu e. Ya wo biaye bi wo honum. Awa ba no wo. Doon na siya nandoon bago pa tinatagang sanlibutan. Doon niya gusto. Honum no wo. Ansana ya be she wiase no. Honum so no wo pese odi nipa wo yese tie ma no okro. Na saa be ne ye biaye be mama ye nkenkan. Luka ngomasa de o akronfo mo ba ko kan ye no. Aka sa Yesu. Sa wo ba wa hiniye mu akan me. Na arade Yesu Kristo. Aka sa rado ko paradise akan me. Rade Yesu Kristo ka kan sa no kra me so wo sa na ba ka me ho paradise ho. Awana mo no apese nipa we Nyankopon de wana ma no ne be ka na ho paradise. O sa no ne boshe. Akronfo no say Yesu sa wo ba wa hiniye mu akan me. Ya arade Yesu Kristo ka sa wo be ka me ho paradise we ma no nya wo dadwene. Ya betena bo mu wa paradise. At kung tayo susunod din tayo, may chance tayong makasama dun sa paraiso. Wana wedi na chi no. Awon so benya akwenya wa ba Yesu ti ama no no so benya akwenya fese. Yene ne boshe o so be ka me ho paradise. Ahonom ena no wo tie ansa na yarebo wiase ase. Adentira. Ansa na wo Nyankopon be ba de foforo biara no. Obedi kan ya bo biaya. Ode ne doba kro no beto ansa. Na yene wo Nyankopon amamre. Abo wo Nyankopon ebo Adam. Awo Genesis ngoma ni mu no. Wodi kan bo turo ma wonom aye friend sa Eden turo. Eden turo no aye kuro. Ana wo honom sa abre no. Na Eden turo no ye biaya. Nyankopon de turo no kosiye. Mama yan kenkan. Genesis. Asina rade Nyankopon eye turo bi. Nilagay niya si Adan dun sa halamanan. Awo bo wo nipa ewo muo no. Eden turo no. Nilalang na tao, naglagay siya ng isang lugar na paglalagyan niya. Ano ade nipa ko tu mo. Pwede kambo. Ipapanganak niya yung kanyang panganay. Pwede kambo tu ade nipa betum. Ang bugtong na Diyos. Ano ade ne doba Yesu Kristo ko tu mo. Bago pala nangyari yun, ansana. Lumalang na siya. Ya babo wo Nyankopon wasiesie biaye bi. Twerɛ kronkron me ya frɛ no sɛ paradise. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ mobɛnya adwene bi afa ho no saa paradise yɛnuanom ɛwɔ fa hene. Mama yɛn kenkan 2 Corinthians chapter 12 verse 2. Menim wɔ nipa bi wɔ Kristo mu mfie 12 nie. Sɛ ɔwɔ honam o minim. Sɛ wɔni honam o minim. Nyankopon na wonim saa nipa no. Arona wo hwim no ko osoro. Paradise. Osoro toso bi ensa woten sama woni pani ho kwan se waka. Na woten sama wonka woni pani ho kwan se waka. Emu da wo paradise. Awo osoro toso bi ensa mu. Na wohwim Paulo awo honhom de ne ko soro tosom yensemu inagaw sa paraiso at nakarinig siya ng salitang hindi masayod hindi ya faano ko paradise awoten sama woni pani ho kwan se waka anonti ayade mu da opefi paradise ne ye wosoro tosom yensa anti wono mo kyerɛkyerɛ sɛ wosoro ahemane ye enson no omoboa bonkai paradise awosoro tosom yensemu
na na Nyankopɔn bɛbɔ na enu nsia ne nson miɛnsa no nko adɔɔso mahunu atoro nkyerɛkyerɛ Hindufoɔ ɛkyerɛkyerɛ ne yɛ mmerɛ yi mu wɔn so yɛ wɔ ɔsoro ahemman mu nson nyɛ nokorɛ ɛnni twerɛ kronkron mu baabiara wɔ Yudafoɔ som mu no wɔn so wɔ ɔsoro no yɛ ɔsoro no yɛ nson. Number 1, Bilon, Rakia, Shehakim. Number 4, Zebul. Number 5, Maon. Number 6, Mashon. Na Judafoɔ so wɔn so wɔ soro nson na wɔ hɔ deɛ wɔwɔ no yɛ Bilon ɛna Rakia, Shehakim ɛne Zebul. Yɛn nyinaa yɛ atoro ne twerɛ kronkron no mu Hindu som no wɔn gyidie ne Hindufoɔ som nso nie wɔn so gyidie sɛ yɛ wɔ soro nson. Amo se ɛyɛ sɛdeɛ wɔn sɛ wɔn sɛ ɔsoro ahema ne mu akyekyɛ du 9:14 nson wɔ wiem ɛna nson wɔ fam na deɛ wɔ soro no nie ɛyɛ buluka asase buraluka ɛna swaloka mahaloka danoloka yɛn mo kɔnya afiri himfam ɛni nyina so biara twerɛ kronkron na yɛ nyina soɔ yɛfiri no kora Nyankopɔn na yɛhunu sɛdeɛ twerɛ kronkron no ɛse yɛ nwoma a ɛdi mu se fa na twerɛ kronkron no sɛ yɛwɔ soro a ɛtɔ so mmienu wɔnom na paradise ɔsoro ɛtɔ so mmiɛnsa na ɔsoro ɛtɔ so mmiɛnsa mu na paradise ne wɔ ɔka kyerɛ wɔ korɔmfoɔ no ne wɔ asɛnnua no so Luke 23:47 ɔka sɛ Yesu sɛ wobɔ w'ahenni mu akae me Luke 23:43 Awurade Yesu Kristo kaa sɛ sɛkora me sɛ wo sɛ na wobɛka me ho paradise hɔ ɛno nti Nyankopɔn no ahenni no wɔ paradise yɛne deɛ wɔka kyerɛ Pilato mahenni no nni asase so sɛ anka mahenni wɔ asase so a anka masrafoɔ ɛbɛto ahyɛ wo so enti wɔ sɛ mahenni no mfiri ha ampa sɛ n'ahenni no mfiri wiase n'ahenni no wɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa mu paradise. Ng Panginoon Kristo, doon siya umiral, doon siya tumira. Mula pa nang hindi pa ginagawa ang mundo, kaya nung nandito siya sa mundo, papanik siya sa langit. Yɛn wɔ hɔ nom ansa na yɛbɔ wiase abere wɔ wie n'adwuma no wɔbɔ agya no mpaeɛ kaa sɛ agya mepɛ sɛ wɔn a wɔde wɔn ama me no baako a mewɔ no wɔmmɛka me ho wɔde beaeɛ bi na wɔnom ahunu m'animonyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔbɔ wiase enti saa beaeɛ no ɛbaeɛ koraa nsa na yɛrebɔ wiase sɛ abɔfra a wɔda n'awofoɔ akoma so awofoɔ no bɛsiesie dan ama no baabi ama no ɛhɔ no yɛbɛhwɛ saa abɔfra ko no so ara nso na Awurade Yesu Kristo deɛ no nso teɛ yɛwo no na yɛde ne to baabi yɛfrɛ wɔ paradise paradise di kan ba yɛ nsa na bɛbɔ wiase anuanom nya abotere wɔ Hebrifoɔ nwoma no mu no deɛ wɔsomafoɔ Paul kaa yi nie Hebrifoɔ nwoma ɛti 12 nkyɛmu 26 Hebrews 12 Hebrews 12:26 twerɛ kronkron ka sɛ pag-aalis niyaong mga bagay na niyanig, gaya ng mga bagay na ɔno ginawa. na ɛberɛ no mu ne ne woso asase na afei wahyɛ bɔ sɛ mɛwoso prɛko bio ɛnyɛ asase nko na wɔsoro nso na asɛm prɛko bio no kyerɛ nneɛma a wɔwosoɔ no nsakyerɛeɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔyɛ na nneɛma a ɛnwosoɔ no atena hɔ.
na pagka nakikita mong yumayanig, ang kahulugan pala nun, itong salita minsan pa pinapauhuluganan ang pag-aalis niyang mga bagay na niyanig, gaya ng mga bagay na ginawa upang mamalagi ang mga hindi niyanig. That those things which cannot be shaken Ah. may remain. Nasa deɛ ɛnwosoɔ no atumi atena hɔ. Ɔn yɛwɔ no ma bi mu ɔno bɛtumi awoso ɛtɔ da koraa asase awoso. Na asase wosoɔ ba asase woso. Yɛnum ase kyerɛ nyinaa ne sɛ saa asase ntena hɔ daa. Ɛnnɛ Yehowa dasedifoɔ no sɛ asase yi deɛ bɛtena hɔ daa. Mahunu. Ɛnnɛ Yehowa dasedifoɔ keka sɛ asase yi bɛtena hɔ daa. Na wɔgye twerɛ kronkron di a adɛn nti ɛna woka sɛ asase yi bɛtena hɔ daa. Na wɔn mpo koraa saa keka sɛ yɛwɔ paradise wɔ soro. Na yɛn di wɔn adanseɛ sɛ paradise wɔ soro ɛtɔ so mmiɛnsa mu ni asase yi so. Mohwɛ yɛwɔ dasedifoɔ nwoma no. Eti ɛda soɔ ne nkwa mpo yɛ mfomsoɔ. Asase yi so asase yi na wɔn sɛ bɛtena hɔ daa wɔn sɛ asase yi so na paradise ni wɔn sɛ paradise na asase so na ɛwɔ. Wɔn ntumi nni ho adanse wɔ twerɛ kronkron no akwan so da sɛ asase bɛtena hɔ daa. Mpo abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ akeka sɛ asase ɛne emu nneɛma ntumi ntena hɔ daa. Na yɛn ne ade abɔde mu nyansapɛ de suafoɔ di ho adanseɛ sɛ biribiara nni hɔ a ɛtena hɔ daa. Na mohwɛ nsoroma kɛseɛ sɛdeɛ ne su tie a nsoroma kɛseɛ atumi ɛso mpo so ne yɛ asase yi atumi yɛ kɔɔ na apae na apae a begya tɔkɔ tuntum wɔ wiem. Na ɛnnɛ yɛwɔ tɔkɔ tuntum pii no ana da wiem. Yɛwɔ soro abɔde a ɛnnɛ ɛni hɔ bio kane na wɔ hɔ na deɛ ɛni hɔ bio sɛsi adeɛ naso nni hɔ bio. Hebrews chapter 1 verses 10 to 12. Na wɔn na Awurade fiti aseɛ no wɔhyehyɛ asase fapem. Na ɔsoro ɛyɛ wɔn nsa no nnwuma. Ɛno no bɛsɛe na wɔde yɛ wɔte sɛ wɔte ara. Yɛnum bɛsɛe nanso wɔde yɛ wɔwɔ hɔ ara. Na ne nyinaa bɛsi sɛ ataadeɛ. Na wɔbɛbobɔ wɔn sɛ firatam. Na wɔasakyera wɔn sɛ ataadeɛ. Na wɔde yɛ wɔte sɛ deɛ wɔte ara. Na wɔmfieri nhi da. Yehowa dasedifoɔ keka sɛ paradise na wɔ asase so ɔmo yɛ atorofoɔ ɛnyɛ nokorɛ. Anuanom momfa nkurɔfoɔ nsɛm ntoto twerɛ kronkron no ho. Abere a twerɛ kronkron no sɛ asase wei bɛsɛe Nyankopɔn bɛbobɔ asase wei asɛe no. Ɔsɛ twerɛ kronkron no ka sɛ na Awurade mfiti aseɛ no woto asase fapem na wɔn nsa no nnwuma ne ɔsoro. Yɛnum bɛsɛe ɔsoro bɛsɛe asase bɛsɛe nanso wodeɛ wɔwɔ hɔ ara. Na ne nyinaa bɛsu sɛ ataadeɛ. Na wɔbɛbobɔ wɔn sɛ firatam. Na wɔsakyerɛ wɔn sɛ ataadeɛ. Na wodeɛ wote sɛ wote ara. Na womfie renhi da. Yɛn yɛwɔ somafoɔ Paul ne mfa to ho nsɛm. Wɔde abɔdeɛ ne toto wɔ bɔ adeɛ no ho. Na ɛno no mbɛnyini ɛbɛsɛe. Nanso wodeɛ wote sɛ wote ara. Womfie renhi da. Bawasi asase deɛ bɛtena hɔ daa. Na wode asase no sɛ deɛ n'ahoɔden ne teɛ no toto Nyankopɔn hɔ ana? Wode ɔsoro no ahoɔden ne ɛtoto Nyankopɔn ho daabi.
ahai na yehowa da so difoɔ atorɔ ntrɛkyerɛ ne ba mu bie no ɔmo sɛ asase deɛ bɛtena hɔ daa yɛn ɛyɛ atorɔ ntrɛkyerɛ ɛfiri sɛ sɛdeɛ twerɛ kronkron no seɛ no yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔnom a ɛntumi nwo soɔ sɛ ɛbɛsan yɛti akɔ Hebrifoɔ nwoma no mu a na yɛnkyerɛ nneɛma wɔwo soɔ sɛ yɛnom yɛ nneɛma tena hɔ daa na nneɛma nwosoɔ no atena hɔ Tagalog kasa mu no asɛm a sɛ prakubio no ɛkyerɛ nneɛma a wɔwo soɔ nsakyerɛ yɛwɔ nneɛma bi ne mu hɔnom a yɛayɛ yɛwɔ nneɛma bi ne mu hɔnom a ɛnwo soɔ ɛno de yɛbɛtena hɔ daa nneɛma bɛn na ɛnwo soɔ sɛ yɛbɛto wɔ so a ɛsɛ verse 28 ɛno nti na yɛnya ahenni a ɛnwo soɔ ɛno nti yɛyɛ Nyankopɔn n'ahenni a ɛntumi nwo so da ahenni bɛn ni Nyankopɔn n'ahenni bɛn na Kristo ahyɛ ho bɔ yi ahenni bɛn na Kristo hyɛ akorɔmfoɔ no bɔ ɔkaa sɛ Awurade Yesu sɛ wɔba w'ahenni mu akae me Awurade Yesu Kristo ka kyerɛ no sɛ mɛsɛ wɔ sɛ wɔbɛka me ho paradise anaa paradise ɛhɔnom na Nyankopɔn n'ahenni no wɔ ɛhɔnom na Awurade Yesu Kristo na wɔteɛ ansa na yɛbɛbɔ wiase ɛno nti Awurade Yesu Kristo ka no wɔ John chapter 17 verse 5 ɔsɛ agya animonyama hyɛma animonyama menya no wɔ nkyɛn ansa na wɔrebɔ wiase no nti yɛn ne animonyama wɔnya firi agya Nyankopɔn nkyɛn ɔsɛ agya wɔn a wode wɔn ama me mepɛ sɛ faako a mewɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim wɔ nyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔhyɛɛ wiase ase wɔwoo me ansa na wɔhyɛɛ wiase ase na wodɔ me ansa na wɔhyɛ wiase ase kyerɛ sɛ saa beaeɛ no mpo wɔ hɔ dada ansa na yɛbɛbɔ wiase ɛhɔnom na agya Nyankopɔn no wɔ na n'agya no ho pɛ sɛ Adam de ne kɔto edi nturo mu na ɛde Kristo kɔto baabi a yɛ paradise ɛhɔnom nso na Kristo pɛ sɛ ɔde ne nkowa nyinaa ɛkorɔ ɛberɛ a ɛsɛ mu ɛno nti ɛyɛdeɛ mu da wɔ pɛfɛɛ sɛ yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔnom na Awurade Yesu Kristo teɛ ansa na wɔbɛbɔ wiase wɔbɛsi dɛn no wɔba bɛyɛ nipa abere a asase kora yɛnya mmɔɔyɛ mɔma yɛnkae sɛ yɛbɔ wɔ nipa firi fam dɔteɛ mu na ansa kora bɛbɔ dɔteɛ no na Kristo ɛwɔ baabi te yɛn ɛyɛ paradise yɛatrɛtrɛ mo sɛ sei na twerɛ nsɛm ne mu nsɛm sɛ dɔse fa na sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo ɛɛseɛ no afei anuanom wɔn nkyerɛkyerɛ saa nneɛma yi wɔn nkyerɛkyerɛ saa nneɛma mu nkyerɛ asafo mma no wɔma yɛnkae sɛ sɛ Kristo yɛ nipa dasani a na wɔte ase ansa na yɛbɛbɔ wiase na sɛ Yesu Kristo te ase ansa na bɛbɔ wiase a wosi dɛ kɔka sɛ Yesu Kristo yɛ nipa te sɛ yɛn ɛnkyɛ Yesu Kristo kaa sɛ faako a mewɔ no wɔn nso mmɛka me ho na wɔhunu m'anim onyam a wɔmaa me no wɔhunu yɛɛ twa mu ka bio m'anim onyam a wɔmaa me no ɛfiri sɛ wodɔ me ansa na wɔrehyɛ wiase ase sɛdeɛ twerɛ kronkron no seɛ no nso bɛpo yɛn anaa abɔkyɛw ɛnyɛ nokorɛ sɛ Yesu Kristo ɛberɛ a Maria nyinsɛne no pɛ na Yesu baa wiase o daabi da yes ebinom sɛ Yesu Kristo deɛ Maria yɛfumu pɛ na wɔhyɛ aseɛ efiriyɛ ɛyɛ adeɛ ntumi nsi da ɛfiri sɛ na wɔte ase tɛtɛɛtɛ ansa na bɛbɔ wiase saa berɛ na Maria ɛni hɔ na ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ no sɛ wɔbɛnyinsɛne nti
Rasa say kaso be nyinsani ya nyinsam na ye obi ase firi anada bi. Kra konko na kwan so ye mfomso. Brasuo ne abodem nyansa pa kwan so eye mfomso. Abra ya nyinsani wo bi na saa abra na nipa na shase ye ba wi ase anada bi. Kristo enye nipa. Dasi nipa dia shase ye free. Eye enipa ye funumu. Ba mo twamu mu ye mo twera kronkron mu ne makoma mu kanka dokotafo ansana wo beba wo maame yem no anasa ansana wo maame benyi sene no kan hono se na papa bu nsuo wo hodada anonti ya Abraham if otana mfi jaba bro mpem ha mpem ha nan aduonum ansa ne ba wo Levi pasra mo ntie kransami wo Hebrew Bama yankenka yene di yebehunu. Hebrews chapter 7 verse 9. Ayebetumi akasa Lewi nso a ogye tutusuo dudu no nam Abraham so ma tutusuo dudu no bi. Every say bra Melchizedek be shia no na odaso wo na agya asene mu. Abraham Melchizedek eshia Abraham no. Abraham etia ntutusuo dudu ama Melchizedek. Sabra na Lewi tiase. Na owo Abraham asene mu. Abraham tia ntutusuo dudu ma Melchizedek no. Na owo na agya Abraham asene mu. Na saa nkyerɛkyerɛ mu yi ana saa nsɛm yi nkyerɛ ɔseɛ paa ne sɛ na ɛberɛ a yɛwoo Lewi no ɛfiri nhyia mpem baako ha na n'akyiri no a Abraham hyia Melchizedek no saa berɛ na ɛgya no nya mae mfato ho sɛ Abraham yɛfrɛ no sɛ Lewi ne nana ka nso a eti efiri Abraham nko amompo no Lewi ate ase kora nsa na Abraham eba bɛwo no eti yengi a wontoatoa so wo enan sɛde na Awurade ka kyerɛ Abraham no Oma yenkenkan Genesis 15 verse 3 na Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ kuno ampa ara sa wo asefo bɛyɛ ahohoɔ wɔ asase a enya wɔn dia so na wɔbɛsom na wɔyɛ wɔn ayayade mfirinhyia Hanan na wɔma na wɔbɛsom wɔn no mebu wɔn atan na akyire yi no wɔde ahode pii bɛfiri hɔ akɔ na wɔde yɛ wɔbɛkɔ wo nananom nkyɛn asomdwie mu na wasie wo nkɔkora brɛ pamu na wɔntoatoa so ɔnan mu na wɔbɛsane aba ha ɛfiri sɛ Amorifoɔ amumuyɛ enya enuru yi ahwɛ Amorifoɔ amumuyɛ enya enuru yi arenti Abraham asefoɔ no bɛba abɛduru biaeɛ a Onyankopɔn hyɛ Abraham bɔ awɔntoatoa so ɛtɔ so 9 ɛfiri sɛ wɔbɛyɛ nkoa wɔ Misrim ati Lewi a wɔgye Israelfoɔ hɔ ntutusuo dudu no ɔte ase dadaada ansana saa awɔntoatoa so no bɛba na wɔ Abraham asene mu ansana Abraham etua ntutusuo dudu ama Melchizedek. Hebrews chapter 7 verse 9. Na yebetumi aka sɛ Lewi nso wɔgye tutusuo dudu no nam Abraham so ma tutusuo dudu no bi. Ɛwɔ sɛ bere a Melchizedek
bɛhyia no na ɔda so wɔ n'agya asene mu. Ɛno nti wɔ nipa nhyɛ aseɛ mfiri ɛyɛ amaame yɛfunu mu nko a daabi. Wɔn nana kansoa wɔn nana kansoa mpo no na wote ase dada. Ɛfiri nhyia ahanum akyire ansa koraa na yɛba abɛwo no. Ɛno nti twerɛ kronkron no mu no mpo abɔde mu nyansapɛ ɛni nkukuo ɛntwam ɔboro sɛ abɔde mu nyansapɛ potaeɛ no mu akyi. Yɛnhwɛ wɔn nananom. Ɛno nti a twerɛ kronkron no akwan sɛ honhom fam. Twerɛ kronkron no deɛ tene. Wɔn sɛ ɛberɛ a Maria ɛbaeɛ no pɛ anaasɛ ɛberɛ a Maria nyinsɛn ne Yesu Kristo pɛ ɛna Yesu Kristo ɛbaeɛ. Ɛberɛ a ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ wɔbɛwo agyenkwa no ɔka sɛ saa berɛ no ɛna ɔbaa ewiase. Dabi wo na wo kyerɛkyerɛ mo de yɛ kinyegye nti. Sɛ wɔbɔfoɔ no kyerɛkyerɛ mu a ɛno mpo ɛntɔ aso mu adenkyerɛ ɛbere sɛ Kristo se obiara nnim agya no gye wɔba no na obiara nnim ɔba no gye agya no ne deɛ ɔba no pɛ sɛ ɔda no adi kyerɛ. Ɛno nti aden nti ɛna wobɛkɔ akɔgye ɔbɔfoɔ bi adie. Ɛti deɛ ɔbɔfoɔ no aka na wɔde bɛyɛ adwuma ana ɛnyɛ ɔbɔfoɔ no ɛna wɔbɛkyerɛkyerɛ Yesu Kristo mu. Ɔbɔfoɔ no anka sɛ ɛnɛ na Yesu bɛhyɛ ase afiri wɔ yɛfunu mu. Ɔbɔfoɔ no anka saa. Ɔka sɛ ɛnɛ na Yesu bɛhyɛ ase afiri wɔ yɛfunu mu. Enti mo ahunu sɛ nnɛ deɛ nti ama nsɔre wɔnom kyinkyim wɔn ho. Ɛfiri sɛ wɔnom mma ho kwan ma agya no nkyerɛkyerɛ no ma mu nkyerɛ wɔnom. Nti na ama ɛnɛ wɔn akyeakyea Nyankopɔn nsɛm no. Wɔn akyea Nyankopɔn asɛm no hwɛ Nyankopɔn asɛm no mu da hɔ. Mpo ansa na wɔ Nyankopɔn bɛbɔ wiase no na wawo ne ba no a wɔdɔ ne mpo dada. Ɔde no wato baabi a yɛfrɛ hɔ paradise. Ɛno ne n'ahennie. Yɛn yɛ adeɛ yɛntumi nwosoɔ. Yɛn yɛ adeɛ yɛntumi nyie. Ɔsɛ adeɛ biara a ɛwosoɔ no ɛbɛkɔ. Wode ahwɛ saa asase wosoɔ ɛba a asase ɛwoso. Asase ɛyɛ adeɛ di ho adanseɛ sɛ asase wosoɔ yɛ adeɛ di ho adanseɛ sɛ asase ntina wɔda. Sɛdeɛ agya no nso wahyɛ ho bɔ no ɔse ɛnyɛ asase nko na mɛwoso na wɔsoro nso. Na asɛm prɛko bio no ɛkyerɛ nneɛma a wɔwosoɔ ɛnsa kyerɛ ho sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔyɛ na nneɛma a ɛnwosoɔ no watena hɔ. Botaeɛ bɛnti ɛna mesi saa nsɛm yi si dua kyerɛ mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ mobɛhunu akyinkyim nsɛm a wɔnsɔre mu no. Ɔmo keka sɛ asase deɛ ɛbɛtena hɔ sɛdeɛ Yehowa dasedifoɔ no ɛseɛ ɛna Yehowa dasedifoɔ sɛ asase wei deɛ nsɛe asase bɛtena hɔ daa ɛna yɛde paradise bɛba asase so ɔmo boa twerɛ kronkron no sɛ bɛwo so Nyankopɔn bɛyi asase yi afiri hɔ. Wobɛsɔre yɛ tie ana deɛ Paul wokyerɛkyerɛ mu wobɛyi afiri mu ana. Asase ntena hɔ daa. Ɛsɛ nti wɔ Nyankopɔn ahyɛ wɔ soro foforɔ ho bɔ moma yɛn kenkan 2 Peter 3:13. Moma yɛn kenkan anuanom. Na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no yɛretwɛn wɔ soro foforɔ ne yɛ asase foforɔ a tene na eti mu no twerɛ kronkron no sɛdeɛ ɔse yɛretwɛn wɔ soro foforɔ ne yɛ asase foforɔ. Bakono sɛdeɛ ka wɔ Tagalog kasɛm no se na sɛdeɛ ne bɔhyɛ teɛ no yɛretwɛn wɔ soro foforɔ ne yɛ asase foforɔ a tene na eti mu. Bɔhyɛ a
Aboa Yesu Kristo hye no enie. Ya wo soro foforo ne ya asase foforo. Ade ti ne ya fa no wo soro foforo. Ade ya foforo bi amre. Ade na ya foforo amre. Ya foforo anya dene. So obati ya se ade ti ne ya fa de bi foforo. Kesa asase no wanyini. Asase ba ye free shop pepem na ani. Ana ya sha boso bo wo soro foforo na ya ba kasa asase betena wada. Kira kronkron ne say Yareka wasuro foforo ne asase foforo. Aba ne say Mama yankin kan Revelation 21 verse 1. Na me kunu wasuro foforo ne asase foforo. Na kane soro ne kane asase no watwam na apo inni hobio. Na me kunu wasoro foforo ne asase foforo. Na kane soro ne kane asase no watwam na apo inni hobio. Anti wasoro foforo ne asase foforo no. Ne nyina ya foforo. Every said dada ya tisu ya asase dada ya tisu ebetwam. Osoro foforo no na puni hobio. Na ade tina ye wada sedifo kasa asase we de yan sey o abetena wada na wasoro ahema mu na no ane asase mo kofa asa adwene ni firi hemfa na abra na yesia awade Yesu Kristo ya wo no awade Yesu Kristo ya wo no kran se ne bebo wiase awo honhom fam no wote paradise a enwusuo mu eni an me kan san se mi ya kira mo se de be mo bekunu de atoro sama ye nipa anya kira kronkron mu nko na mmom asafo atorofo adwene mu wanu mu chinchim kira kronkron mu nsem but eliane yene bota yentia ntokwa ne aya entawa aba kira kronkron mu arisa asafo na kirekire da Mama ya ma de kira kronkron reka ho kwan ene kwanse ya ma ho kwan ma obi ede na adwene a kirekire no mamu kye no waye de wopesesi aronti akira nsam kronkron no enkrofo pese wo kyea no Omi abarama Rodel Mana me ya adwene say ye wono ma binim wo wono mo a ye ntumi mpo afatum bi say we ni di biribi wo on ma ntumi mfa wotom ready pa say we ni di na wanom wo bro sem a wo betumi awu nokra na ane yenum ye nneoma wo ye den a wontumi mpo wontumi nyimfi wa brabom e wonoma bi ni mo wono ma wo yifi wa brabom enyeyi se wo yifi wa brabom biribi bato amfato wa dokua da de wo no se wo ye kua na se wo don na baya ebetumi ewu kira konkon ka se ya wonoma bi ni mo wono mo a ye ntumi mpo enoma bi ni mo wono ma wo po enyeyi ye wono kwasem bi wo hono mo a ye ntumi mpo ye nokura wo po enyeyi wana wo pese wo sorry etegi na ntumi sorry ntia Nyankopon wasam no eye nokwasem a wo po a na wo yifi wa brabo mo enyeyi Arso wo Nyankopon se me bane wo me na ma wo ne na sa no ba po sansem yi ana wo ba po Nyankopon se ma wo kan ye se wa wo ne ba
Asame na ma wo ne ano nti Onyankopon awoba. Twerɛ kronkron mu yɛfrɛ no monogenes theos kyerɛ sɛ Nyankopɔn a wɔwo no koro. Ɔyɛ Nyankopɔn ba koro. Na wɔn nkyerɛkyerɛ saa nneɛma yi mu sɛ Nyankopɔn ba no ɛyɛ Nyankopɔn a wɔwo no koro. Yesu Kristo ɔno nso yɛ Nyankopɔn. Wɔ Elokano twerɛ kronkron mu no ɔmo nso nkan ɛno nso yɛatwerɛ mu sɛ Nyankopɔn a wɔwo no koro. Ebia na Elokano kasa nkyerɛ sɛ dodoɔ no ani hɔ. Mama yɛn kenkan. John yɛn kenkan no Spanish kasa mu sɛ Nyankopɔn a wɔwo no koro. Elokano kasa mu no John chapter 1 verse 18 wɔ Elokano kasa mu. Ase obi hunu wɔ Nyankopɔn apɛn. Nyankopɔn a wɔwo no koro no a ɔtwerɛ agya no kokum no ɔno na wayi no wadi akyerɛ. Bɔkno yɛn wɔ Greek kasa mu. Nyankopɔn a wɔwo no koro ɛwɔ Greek kasa mu. Yɛyɛ nokwasɛm a wopoa nyɛ yie. Ɛwɔ twerɛ kronkron mu wɔtete twerɛ kronkron mu. Na yɛdi ho mpo adanse yɛbrɛ wɔ hunu Bodma Papari no. Twerɛ kronkron nkyinkyim. Wɔdɔ me ansa na wɔrehyɛ wiase ase. Na wɔte ase dada na yɛwɔ beaeɛ bi wɔ hɔ no mu a Onyankopɔn ɛde ne toyɛ ansa na yɛbɛbɔ wiase yɛn yɛ paradise. Ɛhɔ no wɔte ɛhɔ no Nyankopɔn wo no wɔde ne tenaeɛ ɛhɔ no wɔpɛ sɛ asuafo no sɛ nipa wɔn mu di n'akyi no wɔde wɔn mo bɛkoro wɔde wɔn bɛkɔ paradise wɔ korɔmfoɔ no nso ka ho ɔhyɛ ɔkorɔmfoɔ no nso bɔ ɔwɔ sɛ yɛn yɛn ade mu da hɔ sɛ ɛno ne adanseɛ no adanseɛ no mu da hɔ pɛfɛɛ sɛ wɔn kan saa atwerɛ nsɛm yi a wɔn to bɛda deɛ ɛno nti wɔn nkan no wɔn mpɛ sɛ wɔn bɛkyerɛkyerɛ nipa saa atwerɛ nsɛm yi sɛ yɛfrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ agya Nyankopɔn deɛ yɛti yɛfrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ agya Nyankopɔn no sɛ wawo ba ne ba no ne Yesu ɛna wɔn keka sɛ ɛnfa na wahunu pɛn ɛnfa na wate da sɛ bɛrima bɛtumi awo awɔ sɛ mmaa nko na ɛwɔ bɛrima ntumi ngo nti Yesu Nyankopɔn ɛyɛ bɛrima nyɛ wɔ baa ɛyɛ wɔ haw sɛ wogye twerɛ kronkron di a Nyankopɔn so wawo ɔsɛ me nam awo wɔ nnɛ Psalms chapter 2 verse 7 ayɛde ne ma ɛyɛde ne sɛ wɔ bɛrima bɛwo anaa ɔbaa nko na wobɛtumi awo anaa mama yɛn kenkan bresu abɔde mu nyansapɛm mpo bɛrima bɛtumi awo mama yɛn kenkan apumu pɔnkɔ no ɛnyɛ wɔ ɔbaa no na ɛfɛ afuru na mmom ɔbɛrima na nyinsɛn na ɔwo na yɛn efiri awoɔ nsakyerɛeɛ mu ɛwɔ nsumnam nyinaa mu na bony fish anaasɛ nsumnam a ɔho yɛ nkasɛɛ nko ano emu aha na aduonu mmienu abusua mu no nkama yɛ sɛ saa mmɔwɔ yi mu fa mmarima no ɛna ɛhwɛ nkwalaa no bɔkunu 89 ayɛ ɛsomo nam ɔmo yɛ nkasɛɛ no emu aduɔkron emu aduɔwɔtwe nkron mmarima na ɛwɔ seahorse ɛpomo pɔnkɔ no mo akunu ɛpomo pɔnkɔ bɛrima na ɛwɔ yɛyɛ nsumnam na sɛ ɛpomo pɔnkɔ nsumnam bɛrima no betumi awo a Onyankopɔn na ɛbɛyɛ dene sɛ wobɛtumi ɔntumi ngo ana Psalms 2 verse 7 Onyankopɔn sɛ meba ne wɔ me nam awɔ nnɛ Onyankopɔn no wankasa mu no wɔwɔ ne ba no wɔfiri ne gya no kokum ɛrote atwerɛ kronkron no ka sɛ Onyankopɔn yɛ otwedeɛ mpɔn Onyankopɔn nyɛ wɔ baa
nti wobɛka sɛ nyankopɔn nyɛ ɔba nti no onyankopɔn wo nyɛ yie ma Catholic nti ama Catholic fo dodo no agidie ne sɛ nyankopɔn wɔ maame ɔmo sɛ yɛwɔ ɔhema wɔ ɔsoro pa ɔmo boa ɛne twerɛ kronkron yɛne wɔ ɔhema biara wɔ ɔsoro aheman mu ɔno yɛnom ne atoro de yɛ nsɔre ahodoɔ no kyerɛkyerɛ yɛwie yɛfiri sɛ nyankopɔn ba no sɛ obiara anim agya no gye wɔ ba no na obiara nso anim agya no gye wɔ ba no na deɛ wɔba no pɛ sɛ wɔda no adi kyerɛ no nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi yɛhunu ɔne eku agya no yɛ pɛpɛɛpɛ no ɛyɛ wɔ nyankopɔn na ɛbɛkyerɛ nipa ko a Yesu Kristo yɛ ɛna wɔne eku nso a wɔnim agya no yie paa no yɛ ne ba no Yesu Kristo ne nim agya no yie ɔno no wɔde agya no bɛkyerɛ yɛn ɛno ne adeɛ a yɛde sua foforɔ mu wɔ yɛtwerɛ kronkron de sua mu de yɛbɛsua nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena na ɔba no honim deɛ te sɛn na deɛ na agya no nim fa wɔba no ho na deɛ na wɔba no nso nim fa agya no ho ɛna wɔn a Yesu Kristo pɛ wɔn asɛm no a wɔpɛ sɛ wɔde agya no animuonyam kyerɛ wɔn no nso sɛn na ɛsɛ wɔma yɛ wura mfie wɔkyena yɛbɛdoso mu na yɛaboobo ho akyinkyim ne twerɛ kronkron na mmom ɛwɔ asɔfoɔ no a ɔmo mpɛ twerɛ kronkron akenkan no wadwene mu yɛn deɛ nyankopɔn asɛm biara bɛtumi akan akyerɛ mo na bɛka afiri twerɛ kronkron mu akyerɛ mo ane brother Eli ɛyɛ nokorɛ ɛno ne yɛnyina soɔ aberɛ nyinaa yɛpɛ sɛ yɛkenkan twerɛ kronkron no te sɛ tene ne nsɛm a ɛtwa sɛ yɛgyedie no ɛwɔ sɛ yɛnya yɛn nsɛm firi twerɛ kronkron no mu ɛyɛ ma yɛn sɛ bɛgye deɛ twerɛ kronkron no reka no adi sɛne sɛ yɛbɛgye nsɛmhunu adi na asɔfoɔ no keka nsɛm a yɛn ɛyɛ agya no na wɔnim deɛ ɔwɔ fa aba no ho na wɔn Awurade Yesu Kristo ɛdɔ wɔn no ɔpɛ sɛ wɔda wɔ Nyankopɔn adi ɛkyerɛ wɔn ɛne tene ne nsɛm a emu dɔ a ɛho hia sɛ yɛhunu fa saa nsɛm yi ho na ɛnɛ ama gyidi ahodoɔ aba bɛyɛ nneɛma hunu na sɛ nneɛma yɛda mo ase sɛ mode mo ho ahyɛ dwumadie mu bie na sɛ mo deɛ mobufu yɛn koraa na sɛ yɛn sɛ hwɛ koraa ma mo a yɛde yɛyɛ ma yɛn na mmomade a wohia ne yɛ Nyankopɔn asɛm sɛ wokenkan Nyankopɔn asɛm na wotie Nyankopɔn asɛm no wobɛtumi ato yɛn atwene ɛso deɛ mɛsrɛ wo ano sɛ wode yɛfa Nyankopɔn asɛm no ɛnyɛ yɛne te sɛ kwadu sɛ wodi kwadu a woyi kwadu no hono no edi kwadu no to ne hono no twene nti yɛde yɛayɛ sɛ kwadu no asɛ kwadu hono nanso Nyankopɔn asɛm no ɛno ne yɛde yɛde mfa so bɛbrɛ mo sɛ nuanom yɛde sua no ɛba na wieɛ ansa na yɛn ntɛm bɛtete yɛ mmerɛ tia wa bi no mama yɛn nyinaa yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ ansa na yɛpɔn wɔma yɛmmɔ mpaeɛ nuanom yɛn agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro ɛwɔ yɛde Awurade Yesu Kristo din yɛn nyinaa yɛbom yɛba w'anim kronkron agya yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn akoma mu asɛda afɔdeɛ ma nhyira a yɛhunu wɔ yɛnim sɛ wo na wobɔɔ yɛn mu biara na yɛnim yɛnim sɛ yɛwɔ Nyankopɔn bi a ɔyɛ timmɔborɔ Nyankopɔn na ɔwɔ abadayɛ ɔno na yɛde no a yɛahoɔden ne yɛn nkwa nyinaa so ka nipa dodoɔ no a na wɔn werɛ afiri woɔ yɛso yɛda wɔ sɛ wɔma yɛn akwanya pa ɛte sɛ
Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa bɛtumi asua wɔ nokorɛ. Yɛne hwee wɔ abrabɔ yi mu a yɛbɛtumi de ama wahyɛ wɔ ne pa nan mu. Ɛbɔ yɛde wɔ nimdeɛ nyinaa ho ka. Na aberɛ nyinaa no yɛbɛgye atum sɛ ɔyɛ yɛn Nyankopɔn a yɛde wɔ ne pa a wɔ abrabɔ mu nyinaa nso ka. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn nyinaa. Ɛyɛ tumi agye wo nokorɛ a wokyerɛkyerɛ yɛn. Na adua yɛ akoma mu no ho a yɛakɔpem sɛ yɛn ani bɛkata korakora no. Ɛsrɛ wo sɛ ma yɛn akoma ɛnya saa gyidie. Awurade, sɛdeɛ wopɛ sɛ yɛsɛ fata wɔ w'anim no, ɛyɛ animuonyam na da aseda afadeɛ ma yɛn. Yɛni bɛsɔ wo bebree. Sɛ wɔma yɛ kwan ma yɛkɔ w'ahenni mu a, ɛno ne yɛ n'ahobrɛaseɛ nipadua yi da yɛ so. Agya, yɛsrɛ wo sɛ hyira wɔn a wɔtie wo nsɛm kronkron nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ fa wo nsa ka yɛ nipadua ɛne akoma biara no bibiara a ɔwɔ ɔhaw. Agya, yɛsrɛ wo sɛ sa wabɔdeɛ yadeɛ, sa wɔmma nyinaa yadeɛ, wo ne yɛ ne yaresafoɔ kɛseɛ. Yɛnim sɛ wote nneɛma a yɛpɛ sɛ yɛka kyerɛ wo nyinaa ase. Akoma mu dadwene nyinaa. Wɔpɛ ɛna yɛgye di sɛ wɔbɛte yɛn ase. Wɔbɛte yɛn ahobrɛaseɛ tebea yi ase. Yɛsrɛ wo sɛ bɔne a yɛyɛ atia wo nyinaa fa kyɛ yɛn. Agya, yɛnim sɛ yɛpɛ sɛ yɛbɛyɛ saa bɔne yi biara wɔ w'anim. Nanso ɛsiane yɛn nkwaseasɛm nti, ɛtɔ da yɛdi wo nhwɛmmɔ. Yɛsrɛ wo fa kyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ hyira w'abɔdeɛ nyinaa. Ɛtitire wo ɛnyɔnko nnipa a wɔka yɛn ho. Ama yɛsua wo nsɛm kronkron anwummere yi. Na wodɔ bɔsɛm na yɛgyae yɛn nkwa na yɛn hyɛberɛ hye. Awurade, wo na animuonyam ne ayɛyɛ nyinaa yɛ wo dea. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Ɔma yɛn nkyɛn hyira. Sa'yo sama nakakilala sana ay ang karangalan at sa Espiritong Banal luwalhati kailan paman. Anuanom ama yɛn nyinaa yɛde nsa nka daa dɔ ne nhyira a tumi wɔ mu afiri yɛn Agya wɔ so. Adom a yɛresa a ɛfiri yɛn Awurade Yesu Kristo ne Honhom Kronkron mu ba nkabɔ mu